Yebom Paye. Adum nyina awura yede animuonyam ne na ase kase ema wo se awurade utumi kase ne nti o me ho kwae se ene yemfo asemre onkrofo ma wasem a ebe ohoden ene utumi enta akiri na enye nhyira man yeda wase we ne awurade Yesu din mu amen. Yede Nyankopon asese Nyankopon asa ahu ye mabobio na ene so yede nasem so ebrem bebi a mu bia. And then can someone run away from the presence of God? Say, Obi betimi adwane afiri Onyankopon animu ana. Na ebedi can kai Bible no ewo Jonah chapter 1:1-3. Nya hwede Awurade asem no eka. Na Awurade asem eba amita aba Yuna nche se sori kọ Niniwe krokasi enimu. Na pa am gu ne so se won bone aforo abamanim. Ena Yona sọrọ se odwane akotasis efiri Awurade anim na usane kọ Yopa no ko hu ehyan bi a ekotasis no okotena mu etua aka se ofiri Awurade anim ena na kotasis Awurade asem nie Onyankopon asem aba Yona nkyai se Yona sọrọ kọ Niniwe krokasi enimu na afi komam hu bone a omo aye se abamanim oka Bible no verse 2 se Enna Yona sorry verse 1 chapter 1:2 no asem say sorry ko Niniwe krokasi no yenka 3 ho enna Yona sorry o say Yona rose up na simzane say Yona he rose up to obey or to disobey. Yona o sorry say o yaso den ana o yesiti asem bisa no Nyankopon sorry na ko Niniwe Yona sorry yo o sorry say o ko ana o sorry adwane. And the Indian enemy said, Jonah, while sorry, sir, or yes, it's Nemo was sorry, sir, Ujane, and the Sawa Wakasha Quadasa, Kwame, Sornes and Zumame. Now Kwame was sorry, and yes, also that's in Zuma, Nemo was Raquaneca was a Jane, or Saraya Swade. You're not sorry, why, yes, it's Nemo Ujane, and the ye pa, now young pass a by and young upon her city, and every and say, ya sorry, see a quiet young upon see young Quana, and now say, ye Jane. Akotasis. Also, can Bible no was doing a Jane said, O free Awurade anim. Na wako tasis, so O free Nyankopon anim. Na as in Misane said, did Jonah run away from the presence of God? Jonah into Ojane free Awurade anim. Jonah into Ojane pa free Nyankopon anim. Was Ojane free Awurade anim wako tasis. Na addition never boy bebre pa ye. Na ena asam say. Enti obetimi adwane afiri Awurade anim obi betimi adwane pa firi se Nyankopon anim ansa no eyemie no yes na ye no no so ane ene daabi obetimi adwane afiri Awurade anim ane obi ntimi nyane mfiri Awurade anim ampa eno so no kore enti asembisa ne se obi betimi adwane afiri Awurade anim na wa wutie me obetimi adwane afiri Awurade anim. Any kind yes, and say, you did to me say, Onyankopon, omnipresent there. If God is omnipresent there, so Onyankopon, or babia, abribia, dear, any answer you know, ubia and me in February, dear him. So Onyankopon, our babia, abribia, no Onyankopon, babia, abribia. Now, said the side there, any just obedient to me in February. Nemo say, and this answer there, there's no betting adwane afiri Awurade anim. Say, Onyankopon, or be a bit potting be dear. Say, Onyankopon, in who will be a potting be, ne a hot and win any moon, dear, ne a honor what's here, ne a honor and be a dear. And yes, I'm so obini wa, and obey me adwane afiri Awurade anim. Ne say, yes, obey me adwane afiri Awurade anim. Say, Onyankopon, or be a wellness, some specific place be an allocation be dia Onyankopon our bia potin be a hono wote and a hono yin hu dia and yes I mean obetimi adwane afiri Awurade ani o mana ye nemo so Onyankopon our baabia abrebia dia and obi and me nyane mfiri Awurade anim ti answer no yes and say ye no na ye betirechire mu ne dia abaye so ya brabo mu ni ahwese ye so no ye betimi adwane afiri Awurade anim ana na e dia be na ye adwane afiri Awurade anim. Emre bi na Yona no Onyankopon ni papa
osuro nyame pa yi pa nanso ebe bi bae wote asem bi na asem na wote ye no so ma bi esoma no no so wonko na eno na de saa adwane wi ebae na yenhwe yemfa ni miu ne so yefa na brother sense dia se Onyankopon ewo baabi a yefa ne kase mu dia ye wo narrow sense ofa ne ketua mu a obi etime dwane afiri Awurade anim so ofa ne kase mu nso dia obi a ntime dwane mfiri Awurade anim tie brother sense no se Onyankopon ewo baabi a na Onyankopon ewo baabi a de ene wo ba nipa ba de no watime dwane afiri Awurade anim nyen Psalm 139 verse 7 to 10 Psalm 139 verse 7 to 10 ehin na mefiri unhum no anim medwane makro na ehin na mefiri wanim medwane makro se me foro soro a wo ho se me kosa me kete asama ado a woni se me ka me fa adechie nta ba mu mitu me kotena epo akirichi no ho a ehon so na wonsa ebekwa kugya me na wonifa ebeso me mu na se me se esum enkata me so na me ho han enani anadwo a esum enuru sum emawo na anadwo han se awia esum ene han eyewo pe Awurade asem ni nsa nkenka Jeremia ade ne emfanto so Jeremia chapter 23 verse 24 ni hwede Awurade asem eka 20 entimi nkenka ho se obi bi ne ho hinta bia bi a minhu no ana Awurade asem nie enye osoro ene asase ena masha ne ma na Awurade asem nie Jeremia na eka se David kire se me foro soro se me de me ho me ko soro a esoro me ba ho awo ho se me ko epo ano apo oja se me dwane ko tena epo oja nso a ehon so wo ho epo so wo ho me ko asama do a wunie asase nso a wunie na yesa Nyankopon wo se wo ba bia eni o se esum kran enkata me so se de be anka esum akata me nanka wa enhume wo se da bi esum dimi nkata me so na Onyankopon no anadwo anasa esum eni ahan ene pe sadi ade da esum a pane da sumu a yemfe ani hu no Onyankopon de esa pane da sumu a ohunu ede sadi da han mu pepepe enti Onyankopon ho na betimi adwane afra Awurade anim ho na betimi de ne ho asie Awurade se me ye boni bi de asie Awurade me kwose be Nyankopon ohunu me na bi Nyankopon wo so me pese ba ni am hu Nyankopon wo so ene me hwe fom we hwe fom nso o fom Nyankopon bi wo ni fa me hwe ni fa Nyankopon wo ni fa ene me hwe bonkum we bonkum nso wo nie me hwe mani mo Nyankopon na wo mani mu ene me hwe mani hwe machi nso a machi nso wo nie na yesa Nyankopon wo ba bia se Jeremia kan ya no nso wo se efan ho na betimi de ne ho asie Awurade endi minua no na mu tie me se obi bi boni bi obi nam kwan boni bi so a wonyana de ne se wo timi de ne ho asie Nyankopon ye betimi de ne ho asie nipa ebe se yakopu aja ebia na obi ani ho yakwasa ma do ebia ni ankotu ni ho nanso Nyankopon de ba bia ho eni se yafa na se Nyankopon wo ba bia na ohuna de nyina de a ene wo ba afuru mo ho wo yekuani na akwafuo mu a Nyankopon nie ukwadwe mu nso a ho wote office ya ho no wosibi ha na kasa Awurade wo ha sei nyese ba bia Nyankopon ho ene ne se nipa ntimi nyane Nyankopon ma ne nyeyie udwane Nyankopon asama mi dwane afiri Nyankopon ani mu a impossible but as I possible no so ne be hwede nti ama ne possible no and I say in the broader sense ne de obi ntimi nyane mfiri Awurade anim ne mo yehwe narrow sense no so de di kan no Onyankopon no ba bia Nyankopon eyi ne ho adie bia no ba bia Nyankopon oyi ne ho adie no se wo sa bia ho a ne tere se wo Nyankopon anim ba bia Nyankopon wote ba bia woda na ni mo nyam adie ba bia Onyankopon owo bia no se wo ha ne ye se wo Nyankopon anim no eni ka Nyankopon anim no ba ko ne se ba bia Nyankopon wo se wo sa bia ho a wo na anim ana se wo ye na ko a na wo gire Nyankopon anim Nyankopon na soma wo ana wo sum Nyankopon wo Nyankopon anim na ye hwe se obi ewo Nyankopon anim a obetimi adwane afiri Nyankopon anim ana se Jonah se odwane afiri Nyankopon anim ye se odwane afiri Awurade anim no akota ases na no kore se otimi dwane afiri Awurade anim ye ngenka Nyankopon asem na ye behunu bebre na ha se ni kan fanhye adwene mo se Onyankopon eyi ni ho de se oti Israel ye fanhye adwene mo Israelfo ewo Israelfo no mu ni me se Nyankopon eni asa Nyankopon ni ba bia sasa we so no Onyankopon ni ba bia sa Israel ye fanhye adwene
se Israel for no woman in pefe se onyankopon eni ba bia se Israel onyankopon ni Moab oni Edom oni Egypt oni Syria na Israel nkwa ni ba bia na onyankopon wo ne yenwe sa asema na Israel for no omo connect sa etesa pa yie titimire mu onyankopon oni ba bia se Israel na Israel ho na onyankopon yi na ni mo onyamadie ho na onyankopon ne kronkron bia ne wo ho na onyankopon ne tena bia ho na onyankopon ni fie na ho na ofiri ne man ekasa te na ne man omo som no na omo wonanim na Israel onyankopon asase a woteso eni na onyankopon wo Israel ni ebehwe enunti na Jonas odwane afiri onyankopon enu se odwane afiri Israel na ebenya futuo ni adison bebre no afiri mo se odwane afiri onyankopon anim no na ye se ofiri Israel na ene na ye de ka genka ya Bible na akire ye sa na fi yahwe ye no so si onyankopon efan na owo ye nso ye bere so awasase we so ye hwe Bible ni eni ka genka Exodus chapter 29 verse 45 Exodus chapter 29:45 ye hwe de Awurade asem no eka o say na metna Israel fo no mu na maye won onyankopon afide so won se Awurade asem oka wo se Awurade so betna Israel fo no mu onyankopon ni Israel fo na tie me be say ensan genka onyankopon asem bio ewo Numbers 35:24 Numbers 35:34 o say na mungu asase a moteso no na me nso metimo no ho fi na me ne Awurade a mete Israel fo no mu onyankopon se asase Israel fo teso no mo ho fi o omunya bone emodwaman enso maboso enya de bone bia wasase no so emasase ni engu efi asase no Awurade wo te asase no so o so obetena Israel fo mu ase hu se afi hu se onyankopon ba bia wote wose meni metena Israel fo mu metena mo asase so enti onyankopon ete Israel asase so wote temire ni mu na nya no nko yengenka onyankopon asam no ewo 1 Kings chapter 6:13 ni ehwe de Awurade asam eka na metena Israel fo no mu na minya me man Israel Solomon eka onyankopon bo mpanya muaya fi onyankopon nche ba Solomon nche no se metena me man Israel fo mu na minya wo mo di onyankopon ewo Israel yenhwe ebie nwe Emra David ni Goliath edi sie ni Goliath begina ho a na wakeka nsem a eya na wadi di Israel fo atem se bema bia ni Israel bema bi won onkasa me yenhwe na David si ni bo se wo Goliath ene mekun metwa wuti na me de wafunu paama emmoa na nipa nyina hunu se onyankopon ewo Israel yengenka ye 1 Samuel 17:46 eme de Awurade asem ekaye o se enada yi Awurade de wo ba hye mensa na makun na matwa wotiri afire so na me de Filistif wodom afunu mama ewiem no ma ene asase so modoma ena na asase nyina hunu se onyankopon bi ewo Israel on ze nyankopon o Israel se mikunwa ebedi ananse pefe a kire se Awurade o Israel ede be na ye ba yama adanse bi aba se nyankopon tiemu ede be na ebedi ananse se onyankopon o Israel David se u Goliath mekun na mikun a kire se nyankopon o Israel edi kan so ehunu se nyankopon so obetena Israel Awurade o Israel okoma Israelfo odima Israelfo wote wo mo asase ne so asase ye ne dia osoma mo nsa awade wasase ne so o mo kro ne wasase ne so mo mu asase ne ho fi ebise ono Awurade obetena oman no mu ne yenhwe yemfa genka asem ba ko bi enka ho ye genka nyankopon asem no ewo 2 Kings chapter 1:3-16 baro kai ne kai 3 no ohine Ahazia ofina bro san so behwe ase na ebo ne yade na afi no da mpa so ani ntina yesa de hedo ni de eden pa yie na atu owuo nso bewu endi wosoma abofo se wo monko ekrom omko busa ekrom nyame ma no wosoma ko boso no se yade endi obenya nkwa na obewu opeyi kire na onyangu yengenka Awurade asem no wo ka Bible na wo se na Awurade asem Awurade bofo ka kire tisbi ni Elia se sore funu ko sia Samaria hene abofo no ne ka kire won se enam se onyame bi onyankopon bi ni Israel enti ena omoreko akobusa ekron nyame ba sebo hadi enti empa abafro no wori mfiri so nsane na wuo ena obewuo
Awurade asɛm ni yɛn kenka ese suwae na ɔka kyerɛ abɔfo no sɛ ɔkɔhyia abɔfo no ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɔbɛma bi a ofiri bɛhyia yɛn na ɔka kyerɛ yɛn sɛ monsa ne ɛnkɔ ɔhene a wɔsoma amɔ ne nkyɛn kɔka nkyɛn ne sɛ Awurade asie nie ɛnam sɛ onyame bi ɛne Israel nti ɛna wasoma ɛkɔ ɛkron ba sɛ bɔ hɔ akɔbisa ne ho adie enti ɛmpa abaforo no wɔmfiri so ɛnsane Awurade asɛm ni o enti sɛ ɔkenka 16 hɔ no a na ɔkenka Nyankopɔn asɛm sɛ kenka no a Elijah ka kyerɛ ne sɛ na ɔka kyerɛ ne sɛ Awurade sie nie esan sɛ wasoma abɔfoɔ sɛ ɔnkɔbisa ɛkron nyame ba sɛ bɛbɔ hɔ adie sɛdeɛ onyame bi ne Israel a obusa ne ho asɛm nti ɛmpa abaforo no wɔmfiri so nsane na owuo ɛna abɛwuo na ɛsɛ ha ɔhene no kɔbusa ne ti wɔkɔ bosom so Awurade wɔ Israel wodi ma wɔn mo nanso na adwene firi Awurade so na akoma ni Awurade so ɔpɛ ne quick sɛdeɛ na Kristofo bebree nu akɔ bosom hɔ Kristofo bebree nu ɛwɔkɔ mmea bi adifo atorofo hɔ enti ɛno Onyankopɔn bi ne Israel anti ebusa ne ho adeɛ Onyankopɔn bi ne Israel yɛbɔ ne ho mpaeɛ anti asɛm ɔto wɔ na wone na nam yi mini aba wutia me nti Onyankopɔn bi ni wabrabom Onyankopɔn bi nti wɔnkan ho enti sɛ wode wasɛm ɔto nanim obetima tie wo ana Onyame bi ni Israel ha sɛ na Israelfoɔ no ɛwɔ gidie sɛ Awurade o Israel eni ha sɛ Nyankopɔn ɛwɔ Israel ampa na papa yi wɔwuye because wɔkɔ bosom so akɔbusa ne ti sɛ na bebree nu a ɛkɔkɔ mmea bi a ɛnyɛ no na ha sɛ na yɛka ne sɛ when yɛn kenkae saa twerɛ Ezekiel 39 verse 7 okay Ezekiel 39 verse 7 faka ho na ɛbɛboa bebree na ha sɛ miɛmu no sɛ ɔfa ne narrow sense de a na sɛ Onyankopɔn ɛlemete ne ho pɔn yɛ ne ho ketewa na ɔbɛtena Israel di Israel hɔ na Nyankopɔn yi ne ho adie ɛhɔ na Nyankopɔn ɛma ne mma no ehu no ɛno nti hɔ na Nyankopɔn ne kronkron bia ne wɔ ɛhɔ na Nyankopɔn ne tena bia ne wɔ na Israel na ne fie wɔ na Jerusalem ɛhɔ na Nyankopɔn ne kronkron bia ɛni sɛ ɔkenka Deuteronomy chapter 16 verse 16 a yɛnkenka a kakra ɔse Israelfoɔ nyinaa mepie n'anim ɔse afirisia biako mu ɛmprɛnsa wo mmabarima nyinaa mmeyi wɔn ho adi Awurade wo Nyankopɔn anim wɔ faako a ɔbɛkyerɛ hɔ apiti na pɔn na adapan na pɔn na ɛne asesen na pɔn na mu na wɔmfa nsa pan meyi wɔn ho adi Awurade anim ɔse Nyankopɔn ɔwɔ baabi a ɔkyerɛ sɛ ne presence wɔ hɔ ɛhɔ no wɔteɛ ɛni Israelfoɔ afe biara no na wɔn kɔhyɛ fa wɔ Jerusalem wɔn kɔ afe biara na wɔn kɔ mprɛnsa na Awurade ka kyerɛ wɔn sɛ mo ba mo bi mfa na wɔn sɛ ehia mi nti obi ɛba wɔn fa bibi mmerɛ me obi ɛba wɔ ni hia akyi wɔn mmra ɛnɛ bebree nu a wɔayɛ yɛn ho sɛ hia yɛn nko a obi onyame ayɛ bi ama ne paa yie ɔkɔ Nyankopɔn fie no kɔdi adanse a na ɔde nsa pan na waka ne sɛ Nyankopɔn onim sɛ waba a wade me ni bi masɛm a mɔbɔ nyame aboa me paa yie asɛm ɛtɔ me nyame yi me afiri mu nanso agya mu nsɛ me mɔbrɔ adɔfonom mmom ne nyame ase na wade yɛ na dɔ yɛ hɔ daa na wakɔ tena ase ɔkɔ ne fie no a na wakɔ no adua na ɔnyɛ sika ade atɔ nama ano adua ne no de adi nyame fie deɛ wɔde nsa pan na akɔ hɔ Nyankopɔn ka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ mɔba me nkyɛn mprɛnsa na monhwɛ sɛ Israel ni bia bepie m'anim a wɔn man ka sɛ ahia yɛ yɛni sika obi aba a ɔmmra mɛsɛ m'anim onyam na deɛ meka ne sɛ ha sei no Onyankopɔn eyi ne ho adi o Israel Onyankopɔn te Israel eni saa mmerɛ no wɔlɛ mete ne ho eni Israelfoɔ no na ɔmo nyinaa nim sɛ ɔmo wɔ Awurade anim tito na nso so yɛni kan fa ɛnsi adwene mu sɛ enipa no sɛ Onyankopɔn baabi a Nyankopɔn wɔ no ɛhɔ na ne presence nso wɔ so Nyankopɔn baabi a ɔwɔ biara no ne presence nso wɔ hɔ de mmom sɛ ɔlemete ne ho sɛ ɔwɔ baabi pɔkyɛn bi di a na baabi ɔlemete ne ho no ɛhɔ na ne presence wɔ ɛhɔ na n'anim onyam eyi ne ho adie nti Nyankopɔn ne kronkron bia Israel na wɔn ti na wɔka Psalm 135:21 a Jerusalem na Nyankopɔn fie ɛna wɔka 1 Kings chapter 8 12 to 13 nso a kronkron bia no Nyankopɔn sie no Awurade ka sɛ ɔhɔ na obeyi ne ho adie ama Israel ma nso ehu no enti Nyankopɔn yɛ ne ho ketewa ɔlemete ne ho no o Israel asase so tina Israelfoɔ nyinaa nim sɛ wɔn ne Nyankopɔn na tie Onyankopɔn ka wɔn ho Onyankopɔn kronkron bia no wɔ hɔ apamadaka no wɔ hɔ bibia a kyerɛ sɛ Nyankopɔn hɔ Nyankopɔn eyi ne tumi adi ɛwɔ ɔman no mu enti baabi Nyankopɔn wɔ biara na sɛ wɔ hɔ bidi a na wɔ Awurade anim Onyankopɔn sɛ mete soro ɛhɔ ayɛ mahenwa enti ta ma na bɔnsam wɔ ɛsoro no na wɔ Nyankopɔn anim
but they say bonsam ni suru bio ntoni Nyankopon anim ofa ne narrow sense dia ba ofa ne broader sense dia na Nyankopon baabi a dia ene bonsam oda so Nyankopon anim yen no so ofa ne broader sense ofa ne kase mu pa dia na se Nyankopon o baabi a dia na oni ba onti ba poten se metesoro otesoro abofo otesoro no omo Nyankopon anim omo ne presence bonsam ye bon no ofiri soro endi oni Nyankopon anim bio nemo in the broader sense Nyankopon ho ba bia ne de ena se bonsam na so Nyankopon anim nemo oni soro ho sanso na ye fa ne se Onyankopon ewo bia poten bi dia ne ge se ha se no nso no so Onyankopon ewo han mu na yen so ye han mu a obi e wo han mu bia wo awurade anim obi se wo han mu na wo ya ade e tin Onyankopon anim dia na wo ukosum pede a no afi Onyankopon ne presence se Onyankopon aya tinini na obi a wote ahotie mu Onyankopon te ahotie mu Onyankopon ate kronkron ye mu enti obi a wono so wo kronkron ye mu bia wo awurade anim menga se wo kwaso da Onyankopon anim mu da bi kura Bible Onyankopon anim na mo se wo wote ahotie mu wo bo bra so Kristoni wo sura awurade se wo han mu se Onyankopon wo han mu dia na se Onyankopon ne presence ye wo awurade anim no ene se ye kronkron na efi wo ye mu na ye bra nya dia na ye se ye ni awurade anim enti Onyankopon atete ni mu enti obi a wote ni mu bia no o awurade anim in about so ufri tin nim kwaye bone de a no afri awurade anim but the brother sense ne de oda so awurade anim o baabi a adwama na wo ba wo ho ohu adwama wo bo corona wo ba wo ho ne mo na uni awurade anim spiritually uni awurade anim ne mo in the brother sense de wo awurade anim wo awurade wo baabi a obi andimi mfa ne ho nsi awurade ne mo baabi na ngopon tie no baabi na ngopon wo no sa wo sa bia ho bidi a ne so awurade anim Nyankopon e woten ni mu na yen se woten ni mu dia ye awurade anim ne mo se ye eti boni mu dia in the narrow sense no ye ni awurade anim eni we Kristo ni a wo tie me a fa se wadwene mo se aboni fo ntimi ni awurade anim san awurade asem waka na yen hwe na Israel fo no e wo gidie se Nyankopon omo wo Nyankopon anim ti Nyankopon Israel fo ye boni na awurade pam mo firi nanim a otu mo firi asase ne so a na opam ma fi nanim no yan hane nso Israel fo Nyankopon anim asase Nyankopon no omnete so oni asase ne wura eni so omye bone opam mo mfra asase ne so a na Nyankopon anim no Nyankopon asem no yeso opam ma fi nanim engenka Nyankopon asem 2 Kings 17 22 to 23 ne yemfa enhwe ya asem so se na ekonante Jeroboam bone ya wo ye no nyina mu wamfiri ho e de ko si se awurade yi Israel fi nanim se ne onam ne nko adifo no nyina so kaaye no eno na otu Israel free na sa so ekọ Syria di besi ne oyi wo mo free nanim enso otu wo mo free asase ne so nti wo mo Israel fo asase ne so no mo so Nyankopon wa no mo awurade anim wo mo Nyankopon na tie na boni be wo makwa mu a Nyankopon emma edom bi ba atake wo mo na afi wo tu wo mo nyina free asase ne so nenso wo mo ofri Nyankopon anim eni asa me ati ase se Jonah wasi odwane afri awurade anim akota asese no nes o free Israel so o Israel dia otuna ni Nyankopon kronkron bi anie Nyankopon asem ho ebeyi na somdie Nyankopon krofo nie Nyankopon asem ho ene o free asase no so na okotuna thousands dia thousands Nyankopon ni ho Nyankopon enyini nwadi wo ho ohun Nyankopon krofo afedo obe free ope freedom na afi na so mo adweno afedi Jonah wa free awurade anim nes wa free Israel asase so ene obia wo Nyankopon ni presence bia no free wo pa wo free Nyankopon anim ti Jonah o te Israel asase no so no na o awurade anim na o gina awurade anim na afedi o kota access yes o free Israel hallelujah amen enti so wo Nyankopon ni presence na free ho dia wo free awurade anim yen hia na so pa na minim se e babo aye bebre endi yen hia na kra bi Jonah tamo ko ye no yen hia ni hypocrisy bi Jonah ko ye so ka Nyankopon asam na se ye genka no a ombusa Jonah se adwuma ben na wo ye ene ho enko ne ba ne ade yen hwe Jonah okay Jonah chapter 1 9 to 10 ya ombusa na se ba me hwe de ka kre be men kai na ho nko a wo se ombusa na se adwuma ben na wo ye wasa ase din ne se na ofuri hen ne ade no asama Jonah kai waka kire won se me Hebrew ni na me so bi awurade o suru Nyankopon a wo ye asase ne epopes asase pese no adwuma be na wo ye Jonah
Now free fire, no church me a minister of God, me a messenger of God, me a man of God. Onyankopon no asase ye ne dia apui ye nam suoi niwura me na ko ane me ne messenger ne me na me kana asem me ne wosoma me na me na asem to dwa mo hypocrisy obi a wafiri Nyankopon anim or announce in the office what your resignation letter am Nyankopon say odi Nyankopon nya dwuma bio Nyankopon soma na wonko wa dwane awie no ye busa na sa wo ye dwuma wo fan ya wase me ye dwuma over the office of God. We are Juma of fire, me Juma the office of God. Onyankopon wa apui, or boy, as I see a monamuswano, the any urano, the messenger name. Mena mekanasem. Now, so on your messenger be a woo. While free Nyankopon him are renounced in the office. And young one could ask and accuse of overbre. Nipati a Gamamu, Nipati Kronumu, Nipati and Saviemu, Nipati our Sayemu, was a mere Christian. We are not. Nen some more Kayano. We are and some of the new buy and one, and then the year no, and then uncle me elder, and so elder crown sorry. Me a young poor preacher, me a bishop, me young point him, and so also only young point him you. Why you know one for young point him, what chair resolution that they are married. I feel when Israel idea, say young point person will be no, I would my phobia or PBS man, my dear Jumano. Nancy Quabonteno was me a worker, and I saw for the brain left the radiation. Then the strain upon team, because say, oh, you made my of work, or to quite any business, no, was a Mequina Miajuma. When the cars actually were, Kwadwo was to quite any business, but the Busan was a man of God. I fear God, I worship him. When I'm a son, no, for them, and now I will see a man. Young cat did it to Kanye, was a binamacasa, or minimum rade, then some do a perade. Until you're not, or a liar, son, or a liar, what a hypocrite. Was me a man of God, me kasenya ngopoano, me the worshipper of the true God, the boss asano. Ona me kasena no, yengenka nyangopa asem wase. Tito chapter 1 verse 16. Wakasa woni nyangopon. Now so wadi wo nyuma epano. On ye beka se ni mawurade o, ene ebebre nu akasa o, ye Christopher, ye sum nyangopon, ye ni mawurade. Nanso no mu do nyuma pewurade. Ye kase ye Christopher, nanso wati aware saye mu. Ono obi ya aka. Osom bosom ofa esumase etunuro enso okase wonim Nyankopon ye de anu beka o Jonah na no ka se Nyankopon na yepo wo Nyankopon na bo asase okamfo awurade o mani pa hunu ye nanso ne ye de ene ye mu de wo tosini wo awurade anim wakosumu wo fira awurade anim kura mini aba wutia me adwama mo fira awurade anim wana krono mo fira awurade anim aware seye mo fira awurade anim. Now, so that's because I'm a Christian. Hey, whoa. Na, and be a say, na young Sabrius, Yankopon of fire. Semiternity adia, on Yankopon, and Asafumu. On Yankopon, and now what in Asafumu. And it will be free Yankopon Asafumu, and what fair we are dear him. So, who will cross up for no free more. What fair we are dear him can Yankopon Sam was 2 Corinthians chapter 6, verse 16. And what is a matramu? Number 90 young and cow and infant na ebere ma mekwai na yen hwem na ba ko ye ben Nyankopon asori fie ni abosom wo na Nyankopon a wote ase no asori fie se de Nyankopon aka se metena wo mu manante wo mu na maye wo Nyankopon na waye oman ebale atene man mu enne de Nyankopon ni Israel asase ne so bio na fe de enne Nyankopon awone nkrofo mu eni se wosum Nyankopon ne ani Christopher a wo mu Nyankopon ehia na wo jai free Christo asafo mu dia wo free awurade anim bebrenu ahwiase bebrenu so tiase awu Nyankopon asafo mu mini aba ani mini aba ma me asem ba na wieye ugina bia na se nema mienu aida se ugina awurade anim ana se unyina awurade anim asem na se enewa wotie mi bia nema mienu either say whether say we are in the presence of God or we are far from his presence. We are far from his presence. And the answer no which na ready anymore na say our say any boni bi na ngopon pe wo ye dia hu say wo sum but in the broader sense no wo sum kura na ngopon eno na wo ho nemo in the narrow sense ne dia ngopon no wo fi nanim na mitufo ene wo fi ngopon ni dia ba sa sa ba okra abofo ne nche no adomo pono ontu mu brewrade anim yo na gani free Israel
okotena be ma na so mu adwono obi amfa nyame nyankopɔn si bia ma ha na adwene nyame si na fe okotena o ma ba bi nyankopɔn krofo bi ani a waye free ene bebre nu epe freedom akotena be bi nyankopɔn asem bi ani obi ani na tan obi anya na hwe na aye dangerous pa se ye bedwane afiri awurade anim ye bɔ mpaye agya kronkron ene wa me ehunu se obi a wotene obi a wote kronkron ye mu bia na sansa nyankopɔn wo kronkron ye mu ntino so obi te kronkron ye mu a awurade ogina wanim obi wo anokura asafo mu a awurade asafo wo anokura asafo no emu na wote e wasase so eni obi wo mo nso o wanim na ogya na okura asafo de a na ofi na okura asafo mu de a wafiri wanim payema matiefo nyina se ene de wahwe ase afiri wanim aboni bi amana firi wadom ho na onyina wanim bi o se wo ba no awurade me so ma aseni hu ntimi enka no na onsan mra won nkyɛ de obaso oba won nkyɛ be gyina wani no osom wo awiane na adwo nso awurade me so be na dwene mu no omra won nkyɛ me de o man Ghana hyɛ won sa shida yɛ masumdie nkɔso antena wo mamu ɛda wase ɛwɔ ne awurade Yesu din mu amen.